didn't go to Bonabi Israel, ma'am. Israel Hankasano. Then you go on special prophets. And now, upon Samson war, the counterfeit prophets. It won't Tashan come, one to no much and come, one to no much and come. Then you go on Mushan come, then go on Swam. What's the prophet to be our Yina? Only the young Kwan are correct. Only the young Kwan will keep them. What do you say? Okay. It didn't make us say, and Commissioner Latin, you know, one show of Ghana. One young some Kramian Union, we have one pie. Nessa, a Nana to a yabi. Nessa, a Yami, Emphasaba. Nessa, we are, and you are no commission. I'm going to go. Too much GH. Muniaba ekwesi kapa ne so minimum edi ehye akoba sonko enkoma obibia sedane da munya ebre egi edwa etie ensem ayede ebesom ewo Ghana wahala ye fidie kase yi eso na abusuafo ye mampanyi His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ye nyanenti ye se waye self isolation say ye brofo kasem by tree kasem ye beka ne se wode ne ho akwa akosie kakra ni nyina yes say senior minister wasafomafo chief justice and finance minister womo enya COVID-19 yi ebie enti enam se wo ben womo no enti no wo twe ne ho se de be ya saa yare wo no so enkonkotiem nanso abusuafo ade biara wudi esie ne den ya ebepie ewo ehan mu na ensem ababeto eja mo nim se too much de ye de ensem ye domu asuko ansa na de aba ni nyina se mampanyin enya isolation bia no no akoy covid no buanya bi na ehon komhye nyina ababonti na ebusuafo enu enti no mato ensa de afre ana yaba bepie mu sorry yaba bepie mu emom ewo apostle ajuman prempe adodo na ni se God's watchman na so na asafa woda no the Bible Church of God 7 day ewo enkranka so Tuba Junction yaba begina dwentwem de afa enkomhye na aba ene entrekesi amampanya hye dade abu Ghana fo no ye begina dwentwem ede afa ho nti abusiafo gibre na ye twa ye ho ye ba ye de nkomodidie no ebe hwehwe so. Ghanaians should pray for their president. What I'm saying concerning the president of Ghana, Nana Akufo-Addo, he needs to pray. I saw him so sick, and this sickness started from cough, chest, from cough. It looks as if he was having a chest issue, but they refused to discuss it with the public. With what I saw, the thing began to trend as a public news. Now, when the thing came up, instead of them to look at what the issue is, they began to play politics with it. And as they began to play politics with it, it became a very louder issue. The Lord said we should pray so that the president of Ghana will not die. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you'll get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Ebusiafo mesanso emamo akwaba ebiemu enkomo na ena yede eba ababehwehwe eso no sedem di kan eka ye no Nigeria prophet ye nuabe ma ye papa prophet Emmanuel Chinonso Stephen ede ensem bi ebebetu dwa na prophecy bi eba that was 2019 ba afei ena akonfirm ensem a ekoso ewo omayi emu enunti yesi ehu enkunya ye bepe ne promise benti kan ye ho na ye ntwetwe enkomo apostle mema wakwaba Ya mi ankasa media empombo kodi Kristo adumti ni yankopon do no mo so mo pa abunti me ho ye pa ahode de nyame adum ho ye ya mitimi hu na on so ti nyame adum bibia boko papa pa wa bibi uti stars apostle se mo ba wa ya na me kan de bia se oba de se sa na ye mo ye mo so wanya ne se nyi nyi apostle
Yeah, Prophet Emmanuel Chino so Stephen nkomsha wodi Chino so Stephen ofrarata ne nkomsha wodi aba se eye mampanyi 2019 mu na san nkomsha ne bai se mampanyi ebenya yare bi na yare no ebe start afri ne bo ase obenya chest pains na ebie mu nso so no ye dry cough wa boa chese mu ye dry ni bi ne ebi nso so ebesa aka ne ho na ensensem no like said the nyoma beye no empanifo na wo mo be no ebeye kataso mumu aso ema ye nheda ente na ebeje nsem afi medical yi no nyina no entimi nya hwe emfanfa ho ne no ena afi do mo de nsem no ebeba abonten amaga na fo se yembra ne yansusu yente de ekoso ni bi na edru sata no krompom de baba abonten fo mo de baba abeda ne politics on be politicize ade no ama baba ye amanyosem na se yambo mpa yansusu de eni owua na mampanyi wo bewo enkom hye yi baye na covid-19 enyamba se nsusu mampanyi wa isolate no eno kire se covid yi wanya bia na isolation obi isolate no ho a se wa chi no ho fi nipa bi akoshe lungu baby na ye se yade na aba no on pese wo ben nipa ikubi se wonya bi ekubi su se onya bi nemo obon ho ban eye two things isolation ni de sana meka no apostle yes sure na se omampani ho asem ka de ne kan kana dent na ne kan kana yes also ona ye omampani number 1 person in Ghana ona ye number 1 ohwe ye nyina so to onye ni paketo president bia leader bia o country bia mu no enye ni paketo se ne ho asem bia ne ye de ne nam ye keka enti so no wanya bi kura country bi wo ho no a o mu nsi ni pin ka se wanya bi country bi wo nso so a mu de o mu si ni pin ka se wanya bi esuno bia ene de o si ye ne de enti so wa isolate no ho a na o kan bibi se alata odivu bi Steven your friend Steven and was share come 2019 say mampani benya yade bi na je say ya hwani ya mompaya obewu oti alata memu no wo share nkom wo Ghana ha na alata ono share nkom onyi se e ho na o share nkom ye na divu ono amenti wo masi what woman yes yet you one of us who we am so aye na ye and your company or asem no Dabi apostle menti wa CEO say what ni memu ye won kom hye bia yakopon so man live work hye nkom e wild prophecy and ye wo Israel mu prophecy Daniel chapter 7 Daniel 2 Revelation 17 12 and 13 no money ade no e well ewiase okay da ye beba da achi owiase nyina ene ya hye honko ene ya hye honko mato onam na divo so ene hye honko so ene ye wo Israel mu enkom bia wo hye se o ka che onam ni divo so e hye enkom se Nebuchadnezzar obepam wo mu akọ Babylon ama Israel for akọ punish wo mu for 70 years next no obesa do maba so enu enye ye wiasefo no ye nka ho so entina me ka bibiza say ti se o tie Nigeria ogofa asem we abeso aye so ene ne nipa so ya ba no ye pe nkom hye akwankyere enkonya eti unya kan sa no a ese obi di na adwena to se ene odivo na asem no wo kan ye no ena abam na so ebia na ye coincident asem ni asem na akohia on nya me che no enti adivo no ya ma ba wiase wo mu no hwe ma me nka se mi cho me bom pa ye se na na do mo owu obi aye no kura mo owu odivo no ofra lata no na asem ni nyina me twam ne wo Yesu di mu amen anu anu no me pa cho tie nie Malachi 2 7 and 8 no tie nie pa na esese osofo anu kura nimdie
na wo hwehwe mmra efiri nanum efiri sa asafo awurade bofo no na nso mo afiri wakwan no so amane mo amanipa bebre asunti mmra no mo selwayi apam no asafo awurade na wo se entime nso mama mo anim aguase na mabra mo ase oman no nyina anim amen mfensia so adia asofo no ya divwo no so mo ye nya no mo ye na wieye bere yo awurade se osofo bia wa asase se ne bofo no wo se wa no kura nimdie ono kura nimdie na ya hwehwe onyame mra efiri wonum una wo ka emra ho asem emmokro no ye ni awu ye mo adwaman ye sawade ye nsoma bosom ye ni mmiri obi ade enum ni ade ne nyame mpe so eni kire nipa no no mfa sa akwan no se rebe ya wonye nyankopon bone enso mo firi okwan no so mane so fu djuma no wo se o ma se no mo nipa bebre asunti mmira no mini nipa bebre ayira edi o ma se le wi apam no so fu djuma no o ma se okay eni se nyame adjuma no aya bisi basa no wo ti ase enti no so obi means omo ankom hye na wo nkom hye na mo hye mo nyame pa nyankopon ti asebo mo gina bia wo nanim ani sai ya kase obi odivo a nya binum na titi Ghana ne Nigeria no ne Cote d'Ivoire ne Africa ne ewiase nipa ewo mu no they keep the commandments of God. Inti apostle odivo eni o my Ghana mu ana odivo and o my Ghana de odivo hey je mami me ba apostle odivo ni o my Ghana mu dem me pese o sisu biem odivo ni o my Ghana mu me kire wade there be apostle odivo ni o my Ghana mu me you ano and am say odivo no a owo my Ghana mu no ne onyankopon odivo sana me ka kire wo Luke chapter 16 verse 16 was say ayi emra no eni adi sem no nyina di yem sem no nyina ebesi Yohane so the free Yohane so ko ye ni nyame di fo wo kan onyankopon ahenie hu asempa wo mo amu ye adivo on ye ka so odivo a ase ne se obi onyankopon ne kasa direct obi anso onyankopon ne kasa direct bia wo ye holy wo ye kronkron sadi wo ye mu senkom ye homa e chantontom ye awi nipa nado wo do so ma ba frem se wo ba ka so wo nim ba abuduma na o mu be daadaawo na me wo mu twifa na ada me o divwo o wo ye a ba ko ebi kura de o mu nware na o ware so a ba ko o ka according to 1 Timothy 3 verse 1 wasi ase so osofo bia ese osofo se wo nya no ho asem ka wo ye no ho wese odi no kure wo ye wo yire ba kukunu ese o ware wan na hwe Ghana sofo ala tadifo no ene wo mu aka no say wo mu ti wo na wo mu ye ben wo mu no ka de sa difo no ya wo be ka ka tere mawe wo ba dwene wo ntia o difo de papa nim say o counterfeit prophecy by international like ye wo nyame difo papa wo nyame difo papa no de ebi wo mo ye maako wo mu hye nkom say yo betima wo ba ko di oh me nim wo me timi mo edin no awo wo say describe me describe on a tenten ne kase ne tuntum ne kokko bebre o dia me kire no aha ya odifo nya nipa keto anase osumafo apostle anase pastor so obi ye nyankopon nipa wo yini ho firi wiase nkekayam Okay. minimum divo bebre wo Ghana ha wa ware 1 2 3 4 miensa onu otra mfia mienu no gya no mfia nan no gya no ware foforo eso wo hye nkom saa wo hye nkom abre afi be kwa wie ya no afa pepa no atwero wono ade afiri na komam de okay de asemani nsa obi o na so ye modin so apostle na chese say no ye prophet Emmanuel Chino so Stephen nensema wodi etu dwana wo ka se edifo ye wo papa na ye na eni kwan se wo no wotene mamu wo hye nkon that means nyankopon na yi san kom hye ne che na ye ono ani mu na ode kan ya na Jeremiah 14:14 I mean fa we mra ansana maka asem no okay Jeremiah
14 verse 14 awurade asem ni yemi enye kom na yentie ahwefo ne atiefo what's it 14 na awurade ka kire me se atro na divo no de hyem me din mu nkom me nsoma won na me nhye won na me nkasa me nkyere won atro ni suade hunu ene nkom hye ene nse hunu ene wo mo akoma mu ena ada ena wo ka kire mu oh adivo atofo na bi wo Israel mem Okay. Israel hankasa no na Nyankopon wo no special prophets ena obonsam so wo the counterfeit prophets eduo mu no muta hye nkom wantu no ma hye nkom wantu no ma hye nkom na Nyankopon mo hye nkom na Nyankopon so onso a wo mo wo je nyame prophet bia wo yina ono ne dia nko na ye correct ono ne dia nko na o ka bem wo di ase Okay. Edina me gase enkom hye na aratani no wo hye wo Ghana ha no wonya na sam kura me anwene ye ho ebebo mpaye ne se nana adu anya bi ne se nyame emfa samba ne se wo wu a enye ono no nkom hye na am na wuo wo pefem me se wo pefem adivo atu se ebinum adivo atufo no kura bi wo Ghana ha wo mu kika ka se ye wo obi ho a ompe wasem a obeka ho nsem bibidi ena de sigidi ba ko ho se obi a oye odivo ohu ene osofu pani bi wo Ghana yana Ghana fo anase nipa yu bi ase no ye ta suro sankrofo no ohu ni amekire no ye so ye nyame nipa we nyame nipa nti de obeka bi ya no fana adivo atufo no wo mu se o krem so ye nyame nipa nanso ye nyame nipa ngasa susu wo ho wo mu ye di no kura wo ho wo di ase wo mu ye hyenkom eka sem papa e di che nipa na se de nyame ahyehya to no se be mu no mu ka wo di ase Apostle Mintwa no yan hwe se ne prophecy 2019 no na covid yi enyamai na covid symptoms nsuso no ene ne komshana wo hye no ene no ya ye pe anesa it doesn't mean say enye Nyankopon ne ka kire no like because of say ade ne na enyansi ye coronavirus enyambaye ba enam ne prophecy ne nyoma woda na die se ebekoso ewo mampanyi abrabom no eno abia so na covid yi show ewo mu enti does it mean say normal yare keke na mampanyi yare na ne nkomhye no ahia anase ade na Nyankopon pada na dia ma yehu say yare boni bi ebeba na yenya hwe ye wo ho ana agua sikape me da so pa nyame hiraw na wasem na obusa no hu hia eye pa unse wiase atie no obonsam onu so nkrofo hye nkom ama etimi pam okay but na e fake unim saade no akonvo kwa kubonsam ya wote kumase kwa so we wo hye nkrofo nkom ma ne pam o wotimi kanse bebere ma ne ye ho eno nche so nyame na asoma no okay eno so ho okay ma me van ko babru okay oba bia no ono so hye nkom na ye correct tie ni ye onu kura me gase me kai bewa Acts chapter 16 verse 16 to 31 o kai ho nyina Paul and Silas no muta akọ asori fie ko bom pai na ba bia mo fa kokọ ye pai bo no na oba bi oho a oni ni mpanimfo e de nkom hye oba no hye nkom wo kan ho asem unze nipa se wo kan ho asem ni secret ni fie nsem kire no pe ni wa wadi wonim se de wo hunu kan de ni nyame ya no obetu edi wachi sika bia baka so mfa mra bia wo de bebrawo entina obokọ akọbọ de abrawo wo di ase entina ma ni mpanimfo no a mo hwe abayi wa no ma ne ye sa adwuma no na wo ye den no mo ni je because wo nya sika firim eni da bia Paul ne Silas e ko bom paya sa oba no wo hye nkom no wo di vuo ene wo hye nkom no enti asoma wo kan se sa ngrofo mi enu o mtwam ha da bia yi o mu ye osoro Nyankopon enkoa wo mu kire enipa enkwaje ye kwan asam na ohunu kan no eva Paul ne Silas no eye no kuro na ohun se Paul ne Silas de kwan enipa mefa so akọ heaven no enkwaje mu
eno no mo ye ho adwuma da bia mo mesere kwa no oka da bia ho mo nimpe no aka ahwa ne dako wo mu duru na Paul eye na homete eno oteatia ho mo ne no so ai Yesu Kristo di mu mfin me show free mu ko ena ho ho free ni mu awe odi shan kom bi why normal person there's a bon some na tin mu di shan kom enso no hu ade e kama ne bam ye no kore on ya me kire no aha edi mpanifo no hu se Paul ade a wo ye no ama wo mu fa so na bo wo mu no mo kire no mo ko mpanifo se nkrofo wo mienu wo mu kire amane bi wo ye mamu ha eni hu kwase ye enti ene mpanifo no se yo ni ye so Paul ne sira se twa wo mo twi ma sa bo wo mu ma ye wo mo kire nyina papa moja ni ye sa atam wo mu do kokko to prison ene wo mu de ayi oyenfo bi soja ni gadi ya tutupu nu nyina kama ene Paul se sira so me mo mpai ene bompa ya na juda fionu sana afene pillars ni nyina ga na wo so ene ho apono ni nyina biebie edi akwa no woto sa no wado endi no wote nani na apono ni nyina biebie edi no mi se Paul mo dwane ko edi wo fa ne se kan ko de won yam no okuno because ade a chine se nkrofo na dwane na yebekuno tua kan tane fere no owuo de fanyina mo wuo ana Paul tiem no so owura ye wa ha ye nwane ye nsuro ye wa edi owuo de asie no so anuanum na ne nso me dan manya dan kwa na Paul se je urade Yesu Kristo di obaje uni ofiefo nkwa asoma me pesa me kan se okomvo wo hya nkom wo jase bonsam hya nkom otumi ye bibi man bam ana divo nyankopon krofo so e kan se man bam etumi bam man ye yie so enu no eye yie ana no chese ayi sa nipa no firi nyankopon esumu no hye nkom ana aye dwuma edina me ka se sa divo no mo hye nkom so ofiri Nigeria o so ofiri any where in the world baby ofiri bia no bi so hye nkom a senanado wa hye nkom na so obewu a eye news na so owu a eye news onu nko na be di president ewu o wiase me pacho me busa aku ati ma no onu nko na di president ewu o wiase onu nko na ewu bie enti obunsam ne ho ahomete o ha adwene na adivu no omu tuku nipa akoma ye kansam huhu ne dia to nipa tirim woda wona ma no yam hyehyɛw na ya kansam agu so sabo se so woni baburu mu a na wusu eno na especially the man say be am ka kire wo ya man ko asori bebre wo bo se ko asori na asa nkofo divu atufo asori man do so pa wo okay man ye be se 80% 20% ye mema mosum kikamo mosum kikamo wo hu ya mi kire no enti wo enu dia omo kikano wo mu nyayo na nyankopon won so a obia won hye obia eye politics no mo ye akonya no wo mu die wo de wo hwe Daniel 2 verse 20 me va ni shan manafe yan toaso okay Daniel 2 verse 20 wonyame ne wono odi ahini odi anipa nyi ahini esutumi Daniel bu ase enhran kan nyankopon din daada se nyansa ni tumi ono na ewo no ono na osakira ebre ene na otu ahemfo so na oma ahemfo so omanyansafo nyansa na oma wona woni ehunumu nimdie woyidie emudo ene die ehuntadie wonimdie osum na han eno no na tie amen amen osi ono oma ahemfo so ene osi ahemfo edi onyame na si hene Nebukadnezar wo ye merantuo bi mebi Daniel chapter 4 no on ye kan na ye me pese me kan kakratro oje Daniel say o ma hemfo so ene otua ahemfo mini nyankopon ne si hene onyame na tu hene okay Nebukadnezar on ne manaboro san so ene odi gine ho nten ha the beautiful city of Babylon also ono ani tumi ni nyansa no ya hantan ahomaso ene odi achichiri kuro no wo ho no wo soro ahwa ne nyankopon kasa firi soro wo se wo Nebukadnezar e kanche se ma tu ofra hini nso ma me uboko akotena wiram ne moa na akotena na wa wiwira
sa nantwie ne mfinhyia enson anase mmeranso atwa utiri so na me Yankopɔn me de a kyerɛ o se me na me di onipa ahene nyina so tumi na me de ma obiara me mepe enso be mu pepe odene go tire wiem 7 good years na me Nebukadnezar baaye no nyame esa 7 years no so ye no man mpanifo ko wirem ye koe no adane enipa ti wirem kwaye bi de ntuom wo so odwe wo so ye kese nyame dane na boa enti omuko no osi wo hunu kwa no abafie no mo sinana yemfa nkwa urade si yemfa metu akunya so mo sade no kosi no no kan se Onyankopɔn yemfa ne enye emmeranto asem me kan Nebukadnezar mo kan Nebukadnezar ya na ahimfo no mo ye bibia no omo nkwa yem sere na enano achiri no me Nebukadnezar me mamani so me hwe osoro na madwene esan ba maame na me hyira osoro suru ni no na me kanfo de ɔte asedaada enu yinaye sani tumi ye da tumi na nahenie wo awonto atoaso nyina so muntie ni we ahefo ne atiebuo na asase so tifo nyina wo mu onhe na wode osoro asafo ene asase so setofo eyese de opɛ na obiara ni ho a obɛbɔ ne nsa atwene na waka kyerɛ no sɛ ɛdeɛn na waye ɛbrɛ no mu na madwene sa aba maame na de ɛbɛyɛ amahenie bɛ agye din bio no nti anim onyam ne me hyira ya sa aba de so na magyinafo ne mabere mpɔn bɛpɛ me na wɔde misi mahenie su ebio na wɔde tumi a ɛsene kane no ɛdeɛ no ɛmaame na afei me Nebukadnezar me kanfo osoro hene no osoro hene me man so me yi no aye se ne ye nyina aye no kure na kwan nyina aye atentene ne na wo mo o nam hantan so no otumi bre wo mo ase edi wiase ahene ye nyina wo ne ditu Yankopɔn ne disu tumi ene ye to aba ne se ye yi obi si wo se ya to majority ni se party a leader no enu wadi a Yankopɔn na yi no Yankopɔn na ayi ni se oni yeso it is always Acts chapter 1:23 down emra ayi ba kono Judas ko yi Yesu ma ya ko sen no no ma ka 11 akedu ba kono no mo pe ba ko ahyem tie suafo no ye den o mo to aba Yankopɔn yi nipa ba ko direct amesia no o sedo mo to aba ti aba to ba bu okay e do mo to aba ni wie me ba o mo to aba ni wie ene ebo ayi Matias say eno mo de ne kan so na ese nyame na nominate no enti so obi be di akonwan wo man mu a efiri Nyankopɔn edi de akoso wiase ni nyina no me dwene ho amente ase awie na ben akua mo me yansa kire ya dwene awurade ba no no enti na nsamfo ne nkwase ade ni basa koha koso yo apostle yembra prophet Emmanuel Chinonso Steven nsem no esu ebiem na wo kase we nyina ebesi wo mampanya abrabom entini ebetimi du owu abenti yembo mpaye na se wo ma ye hunu se ye bonsam etimi ma wo ye ne nkofo eka ensem ema ne bam no na enu no mu no yenkoso embo mpaye se de wo ka no ana se ye nyai oh se de o kan ku amdase 2 Thessalonians chapter 5 verse 17 urade se mu nyai pa boda 1 Peter 4:7 o say mumma moni na ho na mumma monti ni moni na ho man paibo ensem paibo ne ye bo ama ye ho ba we de ye bo ama ye sorry say so si ye bo mama mpanyo Bible de nim say ne ye de ye nyan paibo da ba si ye bo ama obi na se wa ma ye hunu se ebia ye ne yafunu nti ana se obi na ehye no ma ne ka sa ensem nti waka no na enfiri nyame nti ni ye nto na sawram eni kwase ye bo mpa ye de bo ama mpanyi ana o mpanyi bia de o si ye bo mpa ye man pa mami ma ayi asamba ko mfiri Bible 1 Timothy chapter 2 no besrema hwefo onye mo so no muntie 1 Timothy chapter 2
verse 1 to 4 na afa ediedi ni nyina kan no mitumufu se munya nkotosere mpaibọ odima ene aseda ema nipa nyina ema ahemfo ene wona odi tumi nyina na ya transe kom ye ho adwen nyamsom pa ene abrabọ a eho eye nyam enyina mu okay wasi ya mompaye ma ahemfo die ya no ya sori no ye bompaye a ye kai Ghana man e bompaye e mompani titiriw ene ne mpanimfo osofu obia no krosum bia wo bompaye ma wo ne wo yere ene wasafo manko a bompaye ma wiase ni penyina in general wasi ahemfo nyina ye bompaye ma so enti empabo ne de hia enti ye bompaye ye guso bo so tiase timi de me mpaebo ene mi gidie ni se so wonya yare ni bi mpa onyame nsane yare awurade mpajan na se on se Yesu Kristo se ade bi beba ne owu a ebeba obobom pa ya kra no owu no beba ebeba but Bible say nyam pa boda papa Yesu wo guy ayi Matthew 26 39 to 43 wa na oni asuafo no enam no okokobom paye okoba no ma deda okọ sa 3 times osin monti minimi anwen don hwiri mu na mo adedai mo mpaye na mo nko nhwehwim na ne mpaye bomu na sema o kan ni se meja se betumi a bakuru we nsa me nko na nya se ne amepe na urade eja wa se ne wo pe no e na enye ho se nka yetu owo de enya adeketu owo bi esuro ono kra oba hona mu ntina osuro because body no na ye mere so atiase entini ye be tete body no am na wu ya ti no person ka e betumi a nka eja ne sisem kakra na so boy mpan no boy a owuo na e den e baaye enti mpan de e bebo but say e owuo na be ba e beba se enye owuo nso na e ya nyame betie no wagye no okay se e owuo na beba se enye owuo nso nyankopon ebetie na wagye no apostle ye de yensem ni esie no ye prophet yi awode ne nsem atu de na obetimi aka e de atwere no akuya sikapa apostle mi da sepa mi shop ewi ase we dia akodro nipa bebere nyamhuni ye ne nyankopon bie ne me bia so kire no ehu John what kind say adifo atufo bebere beba Matthew 7 verse 11 verse 21 going and Matthew 24 okay ye some say adifo atufo bebere beba be da nipa bebere Obradi Yesu was here okase o sere so a mamu nko o pie mu a mamu ni nachi o say we munhweye makama kire mu dada Christ am my warning si enhwe hu ye omu na o maye nsenchane anwade kura atimi se ya nhwe ya omu de nsenchane anwade be tataye wo mu a o se mayi mu mpo ye ni ehunu no kura na urade yiye na watwo ye di won kwanmam o se ya nya careful ya hwe hu so ya betumi adan adada him enti obonsan wono na ni abere so tiase won pese obi abekọ heaven ho enti ye mesre gidifo ani amanfo mo amuhwame ni atiabuo se briboni mu ni ye wono these days are evil days and aboni mu ni ye wono enti obi anhwe no hu yie no hwehwe no kle Proverbs chapter 4 verse 13 awurade say so nkyerɛkyerɛ mu dendenden kura no na eno ne wo nkwan nkyerɛkyerɛ ena urade Yesu de bre ye sɛ ye ni so nkyerɛkyerɛ ne bɛboa ye me akonkwaje mu eti obi am nkyerɛkyerɛ aso ye kyerɛkyerɛ no korɛ ye kyerɛkyerɛ nipa nsɛm a ɛde ye konkwaje kabɔne anim ɛkyerɛ sɛ ade a wo ye nyɛ wo de Bible bɛkasa no obi ti wo no wo ye bɔne no a na wo ye wo hu but wo mo sa difo atorofo no won ko te o ma so dem ko te ayi boni si ye ka boni animo si ye ka ye chenche nipa asem papa bia wo ho awudi sam ni ade they don't teach wo mun cheche san cheche eno anu se u business me koso wo wale beye wo nya me chero u benye sika
ubenya ahunyade ubenya prosperity ahun sam ne yeka mata urade yesu wakache yese Matthew 6:3 was the seek ye first the kingdom of God and his righteousness and everything shall be added unto you hwehwe wasoro ahini ne tere ne kane no de die ehia wo nyina be ma ho na nipa de ade ba ko me hu ni se ye nipa no ye mpa ko kire efiri se aho kire eya aho kire eya so ni ziga wa hwe wa twini bobom sikani wo kura wa hwe o yiri be jao no kre aho kire ndi be bebre yiri ma jao ni o amye nam aya basa afa bebe mi wo kura na afa ohwe na oto na ho keka no na enyema nkoyi anu afa tutu lai okoma ba ku bi no ode ate hot so ode ase aho kire nye wo hia se ye kura ko wana betu ko akọ obi anko ho enam se wo hia aho kire yenti ene bebre ya bese ye bedi no kure no achi ye be fa no kure ni ya de tene because osura hinde ne tene kan na obedi ka afa no wo be brem wo be bre so ati jame chana se wo be bre na mom wo jai no to na so wo pe ewiase niema anante ekwan ntene so no wa pesika sisi anu onya bi obi tumi de ne mame koji sika duro obi tumi de ne yiri koji obi tumi de ne ba koji obi tumi de no wo paase obi ni papa no okun o se je no mo mesika bo nsan so di sika ko wo di nipa no command so mo sika no o de be ma so eso mo aye bo ne kase etie nyankopon nipa bebre epe na so wo bebre wo mo fa sa akwan so no mo di aten sore na nkofo bebre e ko no na wo mo dada wo so sana ade ne tie enti mi sram mo mi nhwe yie na naboni mu ne ye wo no aka na wurade aba ye se de wo corona we COVID-19 edi wo hwe wiase we e be sa akwan dada I don't think ye mo mpa ye de ye se wurade hu ye mo de ya na hu ye mo because boni e koso nti onyankopon se wade ye se ni buofu nipa eti watsesa ne yemam kura bibia kolase ye nuanu bebra kaburoche nti magano bebra kaburoche wo arubre be na akofo ye do abesi gana na be nante fom untimi so nante no ka usika sanso a wana be moska na ate ho adwuma so kura nyame amoa unya bi nye enye wuo na abewuo wana ena wo mu so e wan so obi anso ntimi nko obi park wo twete kiti ni ade nyina na fwen ye ma ye close borders no dan ba ya close up to now ye mbie so aye ne nsem bebere yangoba si ewiase bibia sesa asori kura wasesa no asori yetimi kon hie do yire ba kon ye de asori what ya say me wo mpani tem da obi ansusu obi ana anwene se sami mo niema wo nyina beba enso aba we ye science ye chese Kristo is coming soon akakra bi na wiase nyina so bebom akontokwa kase ewo nche world war is coming third world war na bible friend Armageddon war anonymous o babrum wiase bi mfuno won meka bom akontokwa bi pa akuya nsem de bi wo ho ne benya bre na ye de ni nyina aba betu abusuan for said ye mre no ekọ no agro ne ye de na de esa eye inkrasefo nti ha ene ye de adwumade no ebesi apostle de ne telephone number ebetu edwana chese ye de adwumade no esikran ti apostle man ho emi hwefo ne tiefo o mse o pese o no metwetwe nkomo a me number ni 0544 26 0544 26 14 and 020 70 200 and 11 020 70 211 Madam Sipa nyami show bibiara otie nyame ensha wonso abusuan for aha na ye de adwumade no ebesi subscribe to channel no se wonya ya betimi follow yen we Instagram page @tumaginh_ o agentry bi nso so betimi ede aba too comment section na emrepem no so mekenkan ede amamo o pese wo sponsor adwumade ya obetimi afa number ye de beto screen no so no na woni ye edi inkita ho ebiem nso wo adwumade bi a wo pese ye ho advert nso ede ema wa fabra na ye bekenkan anase ye de nyina ebeba babeto apono so ede amamu midin ene akua sikapa aha ene edi adwumade no besi daso ne ye besa na hia makramo fiti ani asese ni din ene your friend say mechanic sana prophet kumichacha ma sesa me YouTube no
Baby, I'm sure be I'm a change your floor and I'm about too much GH. Share na prophet kum cha cha me so me hwe.